I think I'm going to so since I'm not bad. I think I'm grown ever so ever yet day. Gogu, and I'm young. I want to ask you. Gogu, I want to ask you. Can't know the mamma, oh, mamma can. But I can't away. Said it was here watching Ghana born trust we as a part, and it's so easy. So I can say we are Gogu, and near mammy, the big work criminal. Who be right now, who be show. They are the car chair, no. Mesama is got 20 million. Wow. Beside the car and the paper man that same day. I know about Kram is so quabruchire. Now, or him, I jackia visa man. That day, my office, about 50 million. Hey. Oh, say ye, baby, I will be on my winning. So, what quantum, not in Krata, iodine amount. And I say, what Ghana ha, na pese wutu kwan. Baby, I be Fabi, I do seek a eddy, no one so iron tanta, ama won jeep ubia and dibium. And I say, once an ojuma. Na pese okwabu chekwaye adwuma nanso hu ba bia wonfa mese wo se fe number ye gu screen so yedo bekwa koduru mi ama wo adwuma aye tieme yedo bekwa koduru with working permit a obeye adwuma abraboni bia enka wo country bia pese wo koso bia no wo dia no so be fresh ana ma we. Welcome back to Jude TV. My name is Jude Safo. Ogyam de nsem bi ebetu dwa enano se ka bi a Robert Obofour de man no sa ka no okọ ne nchen se opekan people sa Robert Obofour je ka no si ho an nsa anka bi we na Robert Obofour so aba out to say no asem na Ogyam mo ka no prebia ni because what the car ne ma ka no wo ho enye afei na obeka che se ka no wasan je ka ne back and na Robert Obofour e katu Ogyam so no Ogyam say no asama Robert Obofour yi kan no ne kura bi anim we ne nsem Ogyam so de aba out se ne ya na wo hwe duty me so subscribe na fa adoma no to omame sana brebiam the next video bi atuma wo saka enti yanko quick wo Ogyam edie no so ye Ogyam nsem na ono ne kan no ye ba ne yakọ Robert Obofour so de no so yanko I approach for me chiamo Ghana for me chiamo Kwaku Obofour ya kana kore Kwaku ade na wutwa nkonto poche Ghana for ni wiase nyina Kwaku usikriti a minimu no Kwaku mempese atapa be dadi ebeba pontin nya ho na mehwehwe it is obi from so a kan kure ewom Kwaku obi enim se me no mienu nya ne nam Kwaku mempese watapa ebeda pontin Kwaku Obofour ade na wutwa nkonto poche Ghana for ka no wo de maame because I want to car, I'm a boy, woman, car, and the car away. Car away. You see him, away him. Quagu, Mimper say, and near my way, you know, a beba bonting, and yet, and fata. It is one too. Namaso, main come and too. Quagu Obofour, Mimper say. Wada pa baba bontin na me so mada pa baba bontin ka na wo de maame no ewoi ka na de maame no ewoi we na Robert Obofour so aba out say no asama eye Ogyam e kato no so no ne kura bi anim because ka no de amount e na wa wo de ka no akoye de obeso de ye nti entie nsem a eye Robert Obofour so kan na ensem no mu don na wo tie nsem no ko akira opa che say ukwa bocheni na no ne ma usika 50 million eno achi no sama usika bi ne adade bi akeka ho enti pacho yenko ne nkotie Robert Obofour so nsama o kafa Ogyam ho e fa ka na ho yenko ne nkohwem yenkotie mra Okay. Ogyam so say Oman ka oso ba so lances ama no oji e wan farmer ne bi akoye that is allegations are mo making yeah ye we chire ne de we know what we see and de almost so waka. And you think clarification about those things. I mean, picking one by one. Okay. According to you, I'm quoting you. Okay. Ogyam swimming man a car. And I'm a ship, my lines is your man. Channel can. Bebashane, what say
Oh, video to that effect and now. Oh, me busano say ne ka na nsen na aso otabo wachi pa nti me busano sa den. E na o kyerem se o. Ka bi na so na okra se jai papa ma o ka. No so no kore ma ne ka. Na police for ha me nti me call senka papers no se na be meet me register. Oje ka no anfa ma me biem. No, and I'm who said, Sir, any pie ya or mo papa no. A tear for Fanchami, it be a moi. Na, she say, ye papa yet, but ye and moi papa beam. And I'm who said, we are dear, being teaming ye bia. Now, Ubia Shada Tanasa say, yen draw. Na yam planet, na yungun animation. Ogyam nyobia oye relevant. Elisa me man attention but so akasa akiro dia. Oye disgrace mo no ana ho. Robin kase pudu onhye beta share ebedi na jo. Ono kotu obi anim se madawro ma me nche uka. Ana me che obi. That time no akodi nkomo ba bia mo ma record wa wo se me na me ka se me ma uka. Me was also one now they were this the other two men. I have audios to that effect. They are the car chair no. Mesaman is got 20 million. Wow. Mesan the car na paper man that same day. On YouTube. I know back cram is so quabruchire. Na ohima jakia jivisa man. That day my office, the man 50 million. Hey. Ewo achimota. No baby kano. Who ya na se wasan be si Ghana se okoye ya chi ne tum. Aho yin me na brabo. Obebu sa se de na mu obi papa. Because oda na di kire me se odome. Me hwe video na so obi attack me na wa attack ni bi. Any person, you have to be appreciative. Any person appreciated you be no. You are not ungrateful. You are not a human being. You know you say you are ungrateful. If I say, so with me, ya dear ma dear minimum da Korana. Na je so no wa ji esi ni po say. Me nhwe ma ye ngu Obofour animals. Na wo besra ma dia. Wo besra ma dia. Na se minya bi ma wa. Uja akwese meeting. Baby. Edi Rashad. Dia wose mama ne ka maje no. Obegina ho nyina nim se yeme. Na ka akọ na me dia ma no me nkọ chika no. Informa no. Na me fa camera nsi so enkọ chika ne nyi prince wa ton a me nchi ne ntum na me nsiu no. You're on GHP TV on YouTube. So for I'm telling you. Obia wose mama ne ka. No akra me ti asa wose kwagu because I'm telling you. No be dream say you see anything at here. Oh, me sure Ogyam car no you go chances number ni bibia sa na waka cha me chika. Amen. Osaa be da mo se bebre. Yes, that's be very reverend. Let me sure. God bless you so in your company. Bye bye. Bye bye. Okay, quick. We need and some Reverend Obofour so kafa aye Ogyam ho efa ka no ho. Okay, ne yenko toa Ogyam ensam no so. A wo kafa aye Reverend Obofour se de wo kan enim. Yenko tie ensam no mu ye pa. Yenko bra. Enipa hu kwagu se Ghana force na nka me kura dia ene kwagu wo ye hwan kwagu Obofour wo so wo ye hwan afina agro ne ba so kwagu se sana de ba dia afina agro no ebe so ebe ye de kwagu enya mi anka won ti ase o kwagu nya mi anka won ti ase ka na wo de ma me no o ma me ka ba ka na wo yi ada na wo yesofo na won kan kure menka se wo amam sika wo de bia me video a menka se wo amam sika nto bia ne ani da wo ba ka na wo de ma me no e wo yi kwagu o de ka no an ka se me nkomla na kola nsese ma me ka na me hu bi me hu ka ni bi kwagu se wo pese wada pa da didia me mo wada pa da di
Wopɛ wani mguase aba abɔnten de agogu memo wani mguase aba abɔnten me mpɛsɛ me so soso asɛm yi so Kwakubɔfoɔ aka kyerɛ sɛ ka wano tum me mpɛsɛ me kasa ɛna Ogyam deɛ wɔne obi yɛ fie a kwaku sɛdeɛ wɔsi ama me ho akyerɛ me kuma Ghana abɔnten so wɔ wiase paa no ɛnyɛ so easy ɛna na apɛ sɛ mede wada paa bɛtu dwa na mede wani mguase bɛtu dwa kwaku ade na asɛm a woka me kure nim na woka Kwakubɔfoɔ kwaku amam sika to adwane ni da adida ba hwɛ yie ɛna wamma nka nsɛm ɛnyɛ me korɔkorɔ da dɔn korɔkorɔ da dɔn kora wayɛ me dadaada kwaku sɛ woka sɛ wobɛboa me a kanyɛ sɛ mete bi ani kwaku yi ɛnsɛm a ɛwɔ no mu a wokaa yɛ fa kaa na ho no memfa ma abɔnten ho meyɛ video bi afɔ menka ka asɛm mu nti sɛ ne wabɛyɛ bia a mempɛ wada paa mempɛ sɛ w'anim bɛgu ase Kwakubɔfoɔ ka wano tum na wokasa dodo kaa na wode maa me no ɛwɔ yi kyerɛ baabi ɛsie mekaa kaa ne baa yɛwie yɛ no a mede kaa ne bɛduru kuma se wie a kaa na apolisifoɔ kyekye me a mebɔ wɔ amaneɛ no wokaa ne awi kaa na wokaa sɛ memfa mra na sɛ wokaa sɛ memfa mra Kwakubɔfoɔ sɛdeɛ wotwa nkontompo no saa nam so wotwa nkontompo sɛdeɛ wotwa nkontompo no saa nam so wotwa nkontompo kwaku ɛma ɔda paa mɛda adi na me deɛ yɛbɛka bia yɛ turodoo nkontompo nim Kwakubɔfoɔ mempɛ sɛ me ne wobɛnya Agradaa na wone ne di bɔɔ mu no ana wo watwe ne ho afiri wo ho ba wobɛka kaa asɛm deɛ a wahwe a ɛnsɛm a bɛyi agu wiaseɛ no kwaku ho bɛdwiri na wahwɛ wo ntimi ntena Ghana yɛbɛka bia so yɛ turodoo ɛnhame men Kwakubɔfoɔ men sɛ me bɔn ɛne masɛ wo bɔn Kwakubɔfoɔ ɛnsɛ me bɔn ɛne mabɛsɛ wo bɔn mene wo ni asɛm wayɛ mmela ma maame Agradaa na meka ɛsɛ wo so wobɛyi ka adidi a ɛne nsɛm no ɛyɛ container ma afe na yɛbɛhwie gu hɔ sɛdeɛ wopɛ no no sɛdeɛ wopɛ no no wohyɛ me bɔ bebrebe Kwaku wodi so Kwaku wohyɛ me bɔ bebrebe wodi so wohyɛ me bɔ bebrebe wodi so kaa na wode maa me no ɛwɔe ɛsi hen ntwa nkontompo saa ɛnyɛ saa wahwɛ yɛ ho ɛnsɛm a mede ba bɛto dwa wɔ Ghana no Kwaku wahwɛ abɛhyɛ wo ho akɔmfo Kwakubɔfoɔ mempɛ sɛ me ne wobɛkɔ saa level no mempɛ sɛ me ne wobɛnya saa asɛm no aka gyae na nneɛma wodedi me nyinaa ni wɔɛyɛ adeɛ wodedi me nyinaa ni wɔɛyɛ sɛ meka sɛ meka nsɛm a maame Agradaa bɛsa ne wayɛ aka meka sɛ meka nsɛm a wo ho yi ɛbɛsa ne abɛkyew nti yɛ careful na yɛ ahwɛ yie Kwaku sɛ meka sɛ meka nsɛm a Kwaku wo ho yi bɛsa ne abɛkyew sɛ meka sɛ meka nsɛm a maame Agradaa bɛsa ne wayɛ aka ɔbɛsa ne abɛkyew nti Kwaku o kasa hwɛ yie nkonyanasɛm bi amma na Kwaku wo ho akyerɛw mama wo kaa deɛ wode maame o na kaa no awieɛ no ɛkɔsi sɛn Kwaku mempɛ sɛ mekɔ deep mempɛ sɛ mekɔ anim mempɛ sɛ mɛyɛ nneɛma a wobɛka sɛ Ogyam woyɛ nyaatwom Kwaku ma no nso yɛ a na mempɛ sɛ mɛkasa Kwaku ɛnhyɛ m'abufuo ma menkasa woka sɛ bosome biara bɛma me 10 million bosome biara bɛma me 10 million bosome no woma me 10 million wode ba bɛɛ na wode ma sɔfo Kennedy ɛna ne de blɛ me woma me 4 days no ɛna wogya ayɛ ɛna wode kaa ne bɛhunahuna me Kwaku woanhwɛ yia ho mɛma ho akyi wɔ kurom a dɛspa sɛ wowɔ sika kurom ya ne yɛnka ne kuro Kwaku amanfo nim sɛ na mete TV so amanfo nim sɛ me ne wo na ɛkɔba nti Kwaku yɛahwɛ yie sɛdeɛ wotwa nkontompo no me ntwa nkontompo
kontompo o de manfo nante ye nyina utwa kontompo nyina no me nka ho te me ka asɛm a asɛm no ɛyɛ wurɛ minim de America ko kubofo so wani maguya sɛ wo maame Agradaa wa na sɛ wo sɛ woni me mienu benya ko ku ni do nyame mebo mani atifiri na dem sɛ be ko kwam weye no me kumi o so pe sɛ ko kubofo woni me ko butu a emi kume emo pa me emi kume pa me nsɛm be gu akwam emo pa me emi kume ba wa nhwɛ ye me de nsɛm be gu akwam kwaku memle mi kuro kwaku bofo hwɛ ye no wa mmle mi kuro na obi enim so ye nkontompofo hwɛ ye no wa mmle mi kuro kwaku bofo fi sɛ wa memsika to adwane adida bempɛsɛ obi a wɔyɛ papa da wa na kan ye na me ni boni ayɛ sɛ wa keka ho nsɛm ya kwaku eniema me de be gu akwam no ho be yira wo na ho be hyehyɛ kwaku ya hwɛ ye o kwaku bofo ya hwɛ ye o mimi twa kontompo da wo sɛdeɛ utwa kontompo kyerɛ wasolemba twa kontompo kyerɛ amanforo kwakubofo mi twa kontompo da wo ka no me bɛte ka no ona obi ma no sɛ me nkama no ntum ana me hyɛ da ka sɛ ka no makɔtɔn me de ade prot kwaku efi wani a wobɔ kyerɛ me nti kwakubofo hwɛ yie na baabi a wogyina no ɛhɔ to hwɛ yie na mpaw kanwano tum anya saa kwaku ensem be si krom ha no wanhwe ya amanfo de emma ene aboɔ ene eba boro kwaku se nsi no tie no enye ma saa nyama ne nsi me pawo chew me serew me pawo chew kwaku me pawo chew me serew entwa enkankum asɛm a wonim da bia no wasɛm a woka ɛde asɛm a yɛnka bi ma wo nko ana kwakubɔfoɔ woka asɛm a da bia no yɛnta wo kyimfo ana woka kwaku sɛ woanhwɛ ye wo kwaku ɛnhame mesrɛ wo ada ɛnhame mepakyɛw kwakubɔfoɔ mesrɛ wo hwɛ nyankopɔn hata soro yi hwɛ ye no mɛnhame na me tena wo TV so o frɛ me ma me bankran ye o na o frɛ me bia no a wo twa pentekiti na ma me ba wo kwaku nti wo kasa ka na kora kyerɛ amansan me na wo kora no a ka die page fo kora frɛ wo no kora no ka ka na kora ka me mmoso ka na kora ka me mmoso to pɛ sɛ nsɛm pie dia kwaku ɛne wo bɛte waso mempɛsɛ kwaku yi waso no obeto sandu enti mesira wo kama no tum anya saa nkontopo na wutwa no bidi nyema be ku akwan mamma be ye wiase nyina supplies bidi nyema be ku akwan mamma enyema manfo beti krom ya no eye surprise de meka bie so wono mu a me donya kopon aka mama ne hunu ka bra me brese ese ma meka nyina ye ne kore ese ma me bie ma no meka na bontin ya no eye ne kore ko hwehye ena wukura mre nisu me kura mre ebe wi akire no na wo hwehwe me bebo me e ba wa so le dem a wo di tuo si me so no wo kan sai ti wa hwehwe wo buro me tiri mu no wo kan sai enipa de pa chawo ma me we ne nsama aye Ogyam edi abetudwa efa Rebel Obofour ho sansem we no mitumi nkomu deep sa because we nim say baabi nsem wabo ntra ha akoduru no ano be yentre message se ne ya na wo hwe duty message se subscribe na fa adoma to all sa be na the next video bi atuma won saka. My name is Jude Osafu. Peace. Thanks for watching, and please don't forget to subscribe and share for more news updates.